Ajuma yesimini aketi enti usumu sumyo aduna bema wanya kete apa ewa sasiso ewiasim mubasum na wansum ye die fanyina mose wansum bisa usum ye makete apo eni die di Sompa die emakete apa Sompa die sasiso emeni die Sompa FM, Sompa TV, market apo, Sompa dear, M-I-N-G. Teaching what fidi and to Sompa FM and TV, Nebema wedding and the Akatiapa, Nebema wedding Sabra way more dagini. Be natural, so no, dear, when ya Bema, when it is Nakatia Panso, come, and Marketia Pa, our fidi in it to Sompa, FM and TV. Why? Yasim Sompa Mani, Nakatia Pana, Warada. Sompa dia sitting moon, Emma Ketiapa. Ye no my moon, some Makudia moon, some Nina, Casebo. It is some near just to send Nina, Sompa dia Bama, Sompa FM, Emma Ketiapa, Sompa TV, MNG. Sompa TV, oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Abo nonsia aha Sompa 106.5 FM Accra Ghana reshimai mo bibia che emo bibia kwaba ene atenase nonsia kase ne yedi kan ewo enedai mu ena yede somwo ekoba Jesse Company Limited wono ena wode ne sika so kase yasene adansie honi ma papa nyina bia wo pe bia to ewo man Ghana mu no na wode wani akire mu ewo ekoba Jesse simpene mu na kache na nakwaje Jesse Company Limited na kache na akwakope bi ato ewo ho ma ho akwankyere enyina na woton so de ukama akwaja o free na dawroma endpoint homeopathy clinic enso bo ne chidom ama kase no etimi aduru nchen endpoint homeopathy clinic say yade bia ha wo no brana kache na wonhwe emfa homeopathy kwan so ensa wo yade Leicester Company Limited the Yas toothpaste and the brush and so so asene bi na bibia timi akoboko anopa wo betwiri wo se a ya now the Yas toothpaste and the brush o de atwiri wo se na akoyi pa the amount 20 na 74 and T74 wono so boye chiduma boye pia ama ne nyina timi akoboko na no pay se yade bia ewo ntiremu ewo mojamu ni nyina betimi afifiri mu kama the amount na won so atimi ade wo pa dia na wano nom T74 eno ne adu papa no na etimi aboa opa yatena se ewo Sompa 106.5 FM enkran ha de ne so no sa brekro ye isa santimantam na wutie ya eno Sompa 93.1 FM eno so Ghana fo wa santimantam nyina etie bie ede afa ho afei ayiko 100.9 eno so ewo santimantam kumase ho no a wono so chikasie Adam Fopa Radio ewo France ahinkro Paris no sanso ena Sompa 101.1 ewo takwa Sompa 103.3 ewo takwa de Sompa 106.1 ewo Tachiman Sompa 98.9 ewo Sunyane Sompa 90.7 ewo Nkranza Sompa 101.3 eno ewo Doma wana Doma FM 100.7 wono so chikasie abo apete ama bibia etimi akoboko Kaneshie ban radio ewo Nkran Kaneshie ya wono so chikasie ena fe Kingdom
106.1 FM ɛno ɛwɔ mankesim ɔno nso kaseɛ wagye nyinaa abɔ so yɛ a wɔto apete wɔn mfimfini mantam mu ama manfoɔ hɔ nyinaa no ɛnyɛ bi atie mepatɔ yɛ ano abɔden no akɔ odi koda na so bi a radio phone nyinaa wɔ no wobɛhunu sɛ Sompa FM yɛgyina mu paa ɛwɔ hɔ Facebook no ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa FM Live www.sompaonline.com so nsɛm yɛ kruche dodo na de akogu abetimi akɔkenkan bie sanso ɛna Sompa TV so live loud and clear ɛhɔ nso otimi ahwɛ yɛn ɛwɔ hɔ anɔpa yi nsɛm wɔ ɛde nam no na poso bie ɛne sɛ Emebunu bi ebuafu wɔn mo wɔ atebubu amanten wɔn mo kyerɛ mu sɛ wɔn bɛsam wɔn anim fifire akɔtu ɛpɔ na wɔn mo adɔ wɔn mo wie nkosi hwenti kuayɔ ɛnya akɔnɔ ukoduru ofuma nso a KG block bi o nsuo tɔyɛ ama nsuo no buda ni gu yɛ ma nkɔda bɛ sɛ edum yɛ no kra deɛ wɔn prepare pa na adumofo awuram Doma istimra shebedwani maame Rahel Owusua ama wakasa kyerɛ mu sɛ NDC amanyoko ni mpanifo ɛne wɔn amu bɔsha wɔn mo hyade hyɛ wɔ afa hɔ no ɔmo di so pɛpɛpɛ Prophetess Lois Adom Yeboa ɛne wɔ kan de akyerɛ wɔn mo a ɛhwɛ children's home nyanka fie na asefo nyinaa sɛ Ghana foɔ ɛne wɔn nsɛm wɔ bie ɛkeka wɔn nsa ase ɛde tɔ nneɛma na de yɛ nneɛma de mamoa yɛ mamoa nsesa nneɛma ne nkɔtɔn Ejuma kuobi akwakwaya doye ede ama Cape Coast School of Death and Blind na wan mu akyere mu se yemfa ne se wo mo ni bie ene mu nkwada de eda wo mabam eye hemfo a US for say oman bia na nipa bia obekọ straight of formus no mu na UN for wo mo because traffic light wo mo ama ede akwasi ho ejiji sika wo nkrofo ho ubetua bi no wo sa nipa kora ubetua no wo no wo asempa Abusia ensem ni bi eka yenim ho ene abɔ ne bedem kufu be se paniko na ha ye tase ne banyansafo ene banimdifo mu ye de eba besom se na kejesi no sia bremu eka se akokɔ bi de ohoi ya no anim adekye ye na so brene bra no otie free onini ya no medin abena bedu adepa kofimene obrempon na kwaku ampama wode mankoma chia me eneme Ebusia yada se free some na sia no pere de ama na ya hyase emfem free atebubu amanten adehia wo mo ye mabunu wo mo na ekasa yi wo mo kyerɛ mu sɛ aya na bra ne bra no empanimfo yɛ sɛ mabunu mo fam ho nhye kuayom mo fam ho nhye kuayom sika wo kuam ɛnyɛ se wakɔ university na wawie nko ano abɛbɔtai na akɔn ɛteɛ ɛna kyerɛ sɛ ubenya sika sɛ uwie university anase uwie suapɔn ana adwuma bia wo yɛ bia de kuayɔ ka ho a ɛbɛboa paa ama wo nso watimi anya sika akra ɛde ahwe wata so wo mo kyerɛ mu so wo mo wo afa hɔ no de wo mo ho awura ɛyɛ abroduam ɛmo afe enkateɛ ɛne baayere esan sɛ upiemu ɛwɔ atebubudi a yɛ ka ne baayere de bɛbro abro yɛ de bɛbro enkateɛ kora de agufam ne atapetape so wo mo kyerɛ mu so wo mo akwa gye besia ente sɛ de adua sa ne ma nyina awie wo mo wie ya atɔfo ase yɛ ma esan se enuoma no ayofofofofo eso ate won potam ho no ma kire se wo mo a wo mo sam wo mo anim fifire wo mo anu mo ni sika won beto eye mfidi ana se enuro edi abo eye mfuo na se no wo mo dom wo mo sam si cheche ni nyina enkosi ya bibia na empanimfo ene nkwada wo no nyina adua bie ya wo mo kyem si ye nto no wo mo sei wo hwemu a wo mo yusu oya asase ye fertilizer yi sei fertilizer ne bo aye din afei chemicals ya wo mo gugu wo mo no ba ye so ne bo aye den ene niema wo mo de ba ye afuo na ma afuo na tumi ate apɔ na nka wo mo wie na seja wo mo ade badwa so a anka aye kama ni nyina bo aye den wo mo antena ho no mo amfa won san hye wo mo de mi fam wo mo akwaje besia de abehyem seja ye wie ne harvest ya ye so ye benya kakra de apodwe wo ne mo awie ya ye ntɔ na wo mo kyerɛ mu sɛ na ɛkyɛ sɛ ɛka ba fie wo mo aboka wo mo toto sra ahwɛ ya wo mo no wo mo hwɛ mfudie ɛna afenuane ho sam so wo mai mu sɛ wo mo ntwa ni mfa mɛhwɛ wo mo atebubu amanten emaburu ɛna ɛkasa yi yɛfi ehu nhyɛm yɛ de ehu nhyɛm nso ayɛ kɔbɔka from the way entini sɛ de bɛyɛ a mpanifo betia yɛ bɛyɛ bibi sɛ ne wo mo akasa na ba bɛtɔ ɛde afira atebubu amanten hɔ ɛde abankran sɛ de no ɔsoro ni ba akɔ no wɔyɛ kɔnsa bɔde ne ba no a wo mo kɔyɛ ne saa sɛ wo mo kyerɛ mu sɛ we di wo mo bɔka na enye ye wo mo abrɛ mpanifo ntwa ni emehwɛ wo mo nsɛm ni
nam say Bruni no by any dona a bono abafu mama atofo kura ni won mombeto nti ama ezi no ye mrante no ede ho wa ko hyeku enum pana o be kam ni de ni say anije bia san wo hwe say aburu beans ento banemu bakokoto fetch 400 cedis na aburu ye say 350 de wo tokura wo hu no am ye hu de ye ho okua ye no se ye hu say ye mfa hie o se ye wura house ye nye de nti se wo baba ye ni na ye tete amangudu ase aye dwene ho kua de ntimi nye biem e say ye sika ni na kadema ye say ye pe atofo kura ye nya ti ni say afu ekura no ye be nya sika kura ka say kwa ko han trata kura mana ko da asase bia ba so mo she ye youth no nkran senka ye mfa ye hu wura digina mu ye be mfi mienu miensani afi mom de no kran mienu ya bemabu in the sense no mai de begu fi ni na egu e na bosia ye bo de ko she ekue ni mo no kra ye nya mu fa kra na de akotua ni ade bosia no foforo de akoye adwuma e no ma no e say trata kra na be fa okwa o say 400 cedis 400 cedis to bro bag ba kra ntimi mfa ntua trata ka e du hwe se wo du sike be ko shem na e ma de e na nka mepem ba bi atena na magema home Etini ye free operation feed yourself about planting for food and jobs sisi aye chire mu say feed Ghana eat Ghana etini sasane e ben na miensa from kwame aponche braso na aba na sa emaburu de wo mu hu hyem na kua no atumi aye akono ne etimi feed Ghana eat Ghana na se wo mu ba wie ni entode ya na chese kwasi kwano onko enu agina kwenti ya wo mo toto sra mpanimfo se atebubu amanten mabunu wo mo bre wo mo de wo mo ahye kua mu sade mo kire wo mo no enso wo mu wie ya enu ba nyina na akademu a ebo wo mo akayi enti kua ya no kora no abo wo mo hwenim enti ni mpanimfo hwenya bibi mfa ho ensemi yensem twire ni oba ya nana ya kechire ono ene to som yen afi yento akase ene so na yakwa akogina mu awo tachima na of mensene no mu eho baby a yewura pa no ye frɛ ho ofuman na ofuman ya koi Methodist KG school bia ho na anu nsu bransam ye to ye ma ha adwene pa se wo mo so ebi kan won pa no wo kyerɛ sɛ ofuman Methodist KG no ho no ayamre pa na nsu adondo ase a mabusu adwene o Facebook ne so kyerɛ sɛ wo ba hwɛ sɛ ne ye dan na dwuregu aye pa nyasem kuma na no ena atachima enough na mo director era Adamu Mohammed wade atudwa no wache se no kure woni awura ho akwa hwe adwuma no se ne ensuo no ye wo pa enipa eprepra wo mu na wofuo bi kura aka ho na chechefuo bi kura aka ho wo mu nyina wo makwa hwe wo kakrakra we nyina ye nsa na ho se e wo se edan a ago ewo mpotam wo nyina no wone hwe na wo mu dwiri ni nyina tuguo no kina bi ankwankwafa wo ye ne amfa mere wo man no enu nti yera Adamu Mohammed eden nsem tudwa a kire se wo mo wo mfimfiri mu ho no a wo mo de wo mbo make wo mo dan ho wo mo ahyase edwiri gu no mo apiafo nyame nhira wo mo nsusu a enye ye no wo mo nto mbo aso no mo nye ne kakrakra no afi wo mo nwiri nyina ntungu se na ebe ya da chi bia nkwa ma no enkofa wo ye ne bia emma ebra wo kasa no wo de nsem sei ene to ye nim nano binada yanka biensem subantam bia to ya me nsasembe e ma ko fuma e Methodist KG blogger ho no ejurugu ya na mofra na e wo ho pasem nipa ko be tumienu no mo kan mofra no e mienu e na wo ko ba pasem se sabre san ko fumi ameka so mo holy family a o mo ja ya ro na e mu be e mo ti aka no so de o mo hwe o mo mo house center e no mo de wo fia o mo ho ye na ye pasa kwanya we su na ye mo mpo for sanse adan be bre o mu no ta kam e du ho na chansi enye no CCC na peso sanwe eniye potamsia mo homai eje ba bia si na wosi etwa we ba ye sam from na ba na se niya wo ha etibeje no e ban bo e de maye nje be treat mo foni asa no na fe nkura aka sabe asase a disaster risk reduction exercise ayetu na mona dan nya asa kama ye ma ke ho ayetu ko no mo de so men CCC mo jure dia da se sie ne sidan nkura ensa ka ye dia chirafe ko mo e kokko na ke o mo dan no na me no kaso mo jure gu dum so ye hu sisi when ye pe se de be mfa oye ni how bia ma meto we ni epe se na be ya enkofa how ni oye ne bia emeto ye nso we yera Adamu Mohammed wono ena ye nadbo director ya wo Tachima North mensine no emu ena woni yensa ntwerefo ebo nkomo yi ye free Tachima North mensine ni mu ne yemre mo e Doma East empeswa no eso na opani a wosi wo mo anemo e wo mrahye bedwam ayo ononyafo ma me Rahel owusua ama wone ensomfa ekase empanimfo akasa na ne nyina efa ebra empanimfo ayese akwan a na e wo mpotam ho na atete ayese kwa amampam ne adu
ye wi ase wa mu kire mu se an aban kɔ na so no ekame se ndc amanyoko yi ba ye yi wa mu nyomo fa so papa bi efri so na ononyafo yi ese 2024 ebra na opre ese obeyo pani asoma de hye no wa fa ho no wo hye bobi ekire se na wo makwan na enye afi wo mu suku na enye wo mu aye asabia na eye not kra ema wo hye bo ese wo mu hu ni mobbo na wo mu to aba no fama no ba sa ne mani nyina no wo behwe no deliver the fine wine e de ama wo nom wo kire mu se ampa wo mu de se ye wo yo wo mu to aba no de mani to be mra hye bedwani wo ne na ndi se manyoko ya opani his excellency ye John Dramani Mahama wo di o man yanim no wo de ne nsam nyina ekoto nanim na opani so ana na chi ama wo mo na wo hu wo mobo aba beboa wo nom sabram no kasai wo mo de kwan no ama contragia wo mo ene no akasa se ekwan ya yedi ma wi huni se ekwan no ebe 7 pem entini ye na ye ni yie ebre ya wahye ye nso hwese ebedu no na kyese wawie bibia na de aka no nso de ni nyina is on the pipeline. Papa John Dramani Mahama nyebia odi nkontompo campaign ohwe hu se de o ka bia ye de obetima ye enti bra men so menam na me bonto ano na namom ne mi tutuma namo esidi minti menye na menka adehie de akwan ho asem ene school ene kran kese meto yanim eno aso ne yegusua ye no ti ahwe se bibi foforo bia ka ho ahafo ebisa ye bi ti se school a ene so ye tu wana mo ti sa me ye mfie nan so na bibia de adehie ebisa ye na abampapa nti ne yatima ye ede bi foforo kura aka ho e ma adwumayefo nyina mo ene yo ebize kura mfimfiri ha amana pa de na da ha no miduru ha ne ka kura fam ani nsuro se be mena ato jese se wunnim kuro no dini enfa landmarks binom ansha in fact uduru wa won sasa kuro no di titiro wo ba me wire mfiri wo mprampro ho amana bi da ho ni nsuo eduru ba bi kura ne yesi fafam jese eduru ho bia ma ya da nyame ase eda adwumayefo nyina ase na da ba bia so ade be che no Ghana de she fast da ema Papa John Dramani Mahama awo ni tirimpo na dwempa wanya ene mpuntudwuma o ye ma ne so bia so Emra shebedwani di ma de hia wonom ebutu doma isabato mpesua so ononyafo ma me Rahel Owusua ama wono ena yete ne kan wachi no bulo regional minister mekire oswani a wono wasoa mantam ni nyina ebono ene bono honom no wono ena eso no ononyafo Joseph Ade Akwabo a Esquire wono so ekasa kire mu se de MPP amanyoko no wo mo eba ye a wamo ebo wamo se akwan ene niema bia no wo bono ene ne mpotamo enkoyie ya aka wose wamo hwe ede yama wamo na so wamo chi wamo ani se obroni a woteta kwakire mu na wamo afi no ndc amanyoko wamo be ye ni nyina ye de nwuma pa ye ewo bono ha eno ho ase ne ye beka ne ye mo obia antwe adwen koba bi we are focus ya hu MPP fo omusuban ya share district accountability we ase no obaka se ya soja gu omoso they have been exposed because nyama ya nam so no omo 8 years no omo ntimi nye cheso mo be waste your time kwa a within just 1 year from Wamana 4 to Ghana number 2 wo dem hwe kwan a ya fa so mfidi egu so just within 1 year wasi agume na asida kese pa nko ma his excellency John Dramani Mahama ya MP honorable Rahel Owusua ene ye DC ya contractor yero ho adwuma wo ye no chese abrimani so na ni so kurasi no ayani si one time Bono regional minister ononyafo Joseph Ade Akwabo a Esquire wono ene kasa yi woni yensem training kwaku mesa abrampa ene tonkrai me pacho o si wodan na wabo trim se obesi dai se wabo trim dia bo moden ko na na kwajeje si company limited na kache na koto dan si honi ma papa ni nyina bi na fasi wodan no e ho na ubenya no ne bo e wo fom na timi aboa won so ne papa mu owie kura osama ho akwankyere ne afutuo e de aka ho kwan a obefa so a ubesi wodan no na enkofa wa ha obia ema na afei wasan de eguka mu de akogya o free a wontu ahwe na na kwajoje si company limited wono na yeka sei wasi ba bia wo bia wa bia nkrabata ne bia ben wo pa antigine numbers na free no 0204 355 040 0204 355 040 na fe one no abo enkomo endpoint homeopathy clinic wono na wonam homeopathy kwan so sanyare na pacho tie efiri wutiri nua no kwesi ubobra no yade bia hawo na wo pepa bi papa no akọ na yatimi ahwe wo ayi ni nyina de afiri so no endpoint homeopathy clinic wono na me kanfo no de amawo ne pacho tie odi na akoya awo
awo na ema wa wade enimu eno nti aka kire osi nya di Mother's Day wie na sa awo ne nya maye a asem kase ye na abeto na sa egu awade no me pa chopa umfa mo ni nkire mu ewo endpoint homeopathy clinic na ye nhwe kama pa be ma wode boy ni na waje mu be ma so awo ankasa prostate ho ha no unhwe ho asem nkan nti da bia no na ya kese ya aginsem me pa cho kidney ho ha liver ho ha na afi entini mu ha bi ewo mu no wo de ko endpoint homeopathy clinic won be hwe am bia etimi aye fine pa afi physiotherapy ewo ho massaging ewo ho bibia ho kama ebetimi ahwe ama wo ntini mu ne waposo nyina na bibia etimi akoboko adi ama wo ye won enkran he ya share signboard Spintex Road asem na make ya santimantem nso kronoma bo hia e ho nso ye butu ho ye numbers no 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na oni yen ateme akasa anopa wu betwiri wosin me pa cho wu twiri wosin a eya now the Leicester Company Limited wo mo yas toothpaste and the brush no na de ne bi atwi wosin so the yas e twi wosin a your white ne wo ho your hairbar e de wo total care no ya ne nyina no body fa betwi wosin ne betimi akoyie pa fa no bo ankoda no fa mo mu ntwi wonse ne no na ba mu sampa ye se nkobi ne njempre wo ankoda ne se ase no eyi ne nyina e de afiri ho Leicester Ghana Limited wo mo na de eye ene papa yi e de aba enya na e wo shops ahodo nyina mu bia na wo nso wo pedodo na watu atonje number se ite na frɛ 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na fe one no one mpanifo abonkomosa na bebia wo bia no won ba kire na ho so anya bi atimi atu aton na bebia atimi akoyie pa ye ka ne sei wo bi ho a ekuroto no ho a se efre ne kusikuro se da ho a se da ho pompo bo no a se bo ho a se bo ho da bia nyare wa hodo efi na aba wo nipadua num efi na aba mojanum nanso ne betimi ahohoro de afrim eye dudu no eye ne nanom de tete yen no if it tentre de besi ne ne no ana yenim eye 2074 anati 74 eye habama ene ese ne ye hye dudu e de mayen kane no ene o mayen sa de DHC e de asom enti ayete se nsuo ono mo ase wo no mo nsuo nanso na eye adwum papa e wo ni padua num ekoyie pa obi ho a ohome ana wakasa na nka bone e de akire ebe yin nyina e de afiri ho oba ubu nsa na e de wada ne calendar mesre pa kopeti 74 na tonum na bebo pa ehohuru ni padua num ehohuru mojam ehohuru ntinenum na bibia atumi aye fine na emom enye mapemfo ba wa makoda nufo na akoda wo nya mfinhia dumie no me patro sanso ye immune booster nti no mo a nyare wa hodo afiri osuo no na san boost to immune system no am watimi agina wonan so pa FDA ahwema gya atumi sampa edro we die wono mo a ebetimi aboa wo enya na ewo pharmacy ne herbal shops nyina mu wo pedodo na watu aton a okan shi drug lane ubenya bi ato ho sanso na Ashtown Colonial Keba e so enya na wo ho a ubenya bi ato ewo ho enomo me patro se bia na wo pese wo frɛ yen na ye de bibire wo a 0246 073 498 0246 073 498 and 0501 628 931 na oni yen abonkomo wo mada romenti ma yen boto to mi nsabe ye basisia no kwasem ema akatuapa ye de nsam no kwa akopie mu ewo ensam foforo mu na odifo ba ya wono ena da adom bia prayer ministry ano wono na ka sei wo se ye fra no prophetess Lois adom yeboa ena wo kasa se wo mo a eya na ehwe enyanka fie so wono mo agya wo mo de da wo mo ano sa no amanfo bi se na ano krempa Sompa Tarawan ye ka ye humbo mu se ye konyanka fie ne asesa kakra tiefo nso de bia beban kama ne ye de akwa nyanka yi wo be kɔ no na wɔn mo ehwe nyanka fie so no wɔn mo gye niema na no ma da no wɔn ho no ma bu niema no hwanta wɔn wo ka kyerɛ wɔn se mo a mo yɛ saa de ne nhyira nim munyai esanse binum kura mpo no already ebinum wa adwene bi se wɔn mo de niema se kura konyanka fie a ema ɛwɔ bad luck
ewo mo so enti ya no mo mpe so mbeba ena ya ka mo mahunu mfaso de e wo so wono nso de beba no na won nso so a wo hwe o ma ese o de niema no de ma enyanka ne wo mo ani bie no ese o de ade ne ma wo no no ase ne ma no de koton o ya sa eye nnome e de ma wo atin bi se wo de what ye kura kunyanka pia edane nnome e ma ebi e wa atin bi se anioma no kura wo di kwe enfa ma wo mo yo mo de bedie enti ka adwene no a ekasa echi no jama enenko ko bebre apo so mo de o ma de e de kunyanka pia na so dia me pesa me kanyina ne se wo ye jideni wo ye kristo ni na so wo je nyame asama o ka se ye ni di ma nyanka ne kwa ko de ya wo de wo no dia asama na na wo ye dia asama na ne so wo ye enti wo da se de wo no wo de kunyanka pia no kwasam ne se wo ye adwuma bi na adwuma na wo ye won se de wo ye asia wo ba ye asia na mo nka wo ti asia na so wo okomafa ene nyame adwene so de yes adwuma de ne bia ye bi nyama ba se nyanka bia won ko konkodi iti wana o yes adia no me famo fidie so na me dia ka tre safo ni nyina se omo nsachi o madwen esan se obi nanim fifre na odinisika ba odinadia ba odintade bi ba sayan fansom nyanka ofie enkwada na sa okokoton a ebeye nnome e dia beto no wabusia so Mami bohobio wanu hwam ebeye nnome e dia beto no wabusia so eni nti bonsa busia no wamo bre pa wa ya wonhunu bone ko a waye na wo bia wono kwotena ba bi kodi na nyambransem no akofa honome e dia bre busia no we aye prophetess Lois Adom Yeboa wono ene wona ba wa beidu etwetwen sa enkomoyi na ekobia womo ede essential package committee ya womo won finfini emantemunti no Central Regional Coordinating Council no ya wono echire mu se womo edi womo juma ewo gender department, social welfare, dofsu, legal aid, judicial service, Ghana education service and afei Ghana health service and womo ka ho bi na womo aka bom and womo aform sa essential package committee na womo ya saponyina ne se upiemu ewo eye mfimfini mantamu a school no edi Cape Coast School for Deaf and Blind Cape Deaf wanu mu kire mu se womo ehode agina ho edi ama womo na sese ni de womo kama Ghana fo nyina atese se obu abrewa na obete wasum oduma komansam esan se wohwemu a emofra wanom aso asie ana afa womo mu hu ade na ebi mu efa womo esintwa womo adie wo eye nipadua no mu no na yade abuse womo ene social media no so se no womo timi fa bi emfoni kura no womo de ato na womo dese no na womo yade omo epe sese ekuo yi se wanom asode o womo asode ede abasa emofra no nkanka womo a womo eni bi wo pani a wono wakasa anasa wo pani a wono twotworo ede ma ekuo no eye ma me rich love amamo dodowa na efe no mama awosu azagba a wotoso emienu sede obia enim no eno no na brofodin no ene madam rich love abamo no wono ene twetwede makuo no wani yesem training ewekanan ekasai topic bakwa mika wasempa technology facilitated gender based violence bibia cause sesi ankrofo friend cyber bullying cyber and cyber to me yes obi abuse obi verbally social media so ana say naked videos naked pictures the kuntiano nyoma bebe enmo ye vulnerable no nkrofo to me taking advantage of them chiro mo ne so mo nye say na bibi how mo a baby omo so mo ko matro mo me office say na be ya omo beba home betumi akodo social legal aid yenim say omo be start BEC next week until ni ayeye ne say ye di mass set ye di nyoma ka ho esa di che final year students na omo be pa akotro omo exams no ye who say data in the central region nkwala bebre enyimo no ebi wo ho teachers na anyimo until based on that no many omo kasa ye e hye omo ko ase se teacher bi eye wo bibia e wo so wo mama sonti anadjo sonti so omo sure so omo be call police station omo mama sonti Madam Rich Love amamo ya dodowa na anim no mama awosu azagba ya wotoso emieno wono na twetwere edema the essential package committee no e won finfini mantam wono nka ne yeti ye no achi no ereka na emana so wa esanse wo mo kwa wo mo anko kwanti sanse se aboa ne de agya kwa yenya ne kwa wo mo ede niema ebehia wo mo kotwe BEC e wo eye Cape Deaf eye school ho no wo mo di bi ko yenti tibre kese ya wono
so tua school no ano ora Gideon apia waje ye no wono so da asise enam se yem kra no kasa ene adihunu eye ohaw kese ma onti no tinamufo no efa won se loose anase ofa won kwa ntino ni awpe bia na ode ye mo osisi bi mo oni bi no mo enyema wonje kwambibri na ode omofa so nti any program ya gender ministry e bia be pie school mo hay amankwa no anya hodaso anya rehemu se bibi sa eto na bebi a obekọ no akọ report no so wanya mo afiri no nti migidi se ne program no ebebo ankra no pa Ebebu ankra ne pa ankra no so ye gye wono mo ho enti ena panifo etu sa anamo chenchirenche yi opani okasa sesei eyeti brekese ya wono wotua Cape Coast School for Deaf and Blind Cape Deaf wono eti brekese ene kasa ye owura Gideon apia ensem yensem training Eric Anan ono neto somiye afei ye den sam no kwa akowie ewo amanone wa amanone nsem no ye gina America na ho na wo mo aka na we no US Office of the Foreign Asset Control OFAC and kire America womo empenifo any companies wo America no a womo kra ne ma de fa Strait of Hormuz no so no and womo ka de akire womo nyina se womo nim one day wo kan womo so womo ka kire OFAC fo so womo ka kire US fo nyina titru pan womo ade womo shepo no womo ne ma kofa Strait of Hormuz akwa hie womo ko fa ho no se Iran for womo for ma foforo no mo nyam bransem no womo so womo de pampim ebesi po epo anyo womo na boy womo ba gito wo so na epo mo na boy eda mo kwan anu nti a na ye se mo nyigito mo fa to obutu ngosi po so na womo aka kira womo se womo anya isa de na womo betu am so sa ene womo ka de kira America for companies yakwa de womo ne ma fa ho nyina se womo hweye ena womo dru sa amfafra mu ho na se 1 cent kura ena Iran for eji womo hwe no womo antua no womo nim no womo tua bibi e de ma Iran for a se sika no womo tua de ma Iran na so womo contribute to the fact say womo person womo build a nuclear weapon and say UN Iran for so womo nya nuclear weapon enti ma no 1 cent kura wo de koto akode e de akobuild sa nuclear weapon no enu nti se o ya America ni na o ship duru ho na o niam duru ho na o kokotua sika bi de ma wom se kim na oba bedu America say kimwa ye betwa so we ye near OFAC for Office of Foreign Asset Control one more count na penia wono eka say eno wo che say one day we tietie mu din wo hunu ne ekoso ne din wo hunu say Iran for no one more amadwen say ekwan bia so ne ense so wo ye no won be ye enti Treasury Secretary Scott Bessent and I walk say one more target say one more Iran for enya sa nuclear weapon no and Iran for so who say e kwan bia one be fa so a one bi benya sika de abude say nuclear weapon America for say no e kwan hia ne ba ko pe eno ne sa Strait of Hormuz ho no eno pe na aka eno one be so me de sika de free ho enti one ka de akira America for say wo gi America di na say in God we trust also trust in God now uti America now ya America ni pa dia e we say do o masade ne o mra nyina so en say say de 1 cent mpo e de ma Iran for so o mo fa nko build nuclear weapon eno nti e 1 1 2 1 3 so mo nim no mo yesa nia wo be yesa no America for betwa we so na ye gina na anopa yi nsem o edidi wontu ano ye de ni nyina asie sa fe no aso afidie no a ensem o edidi wontu ano na na possible ene say emebunu bia wonu mu atebubu amanten ya wo mudua ebro emo ene enkate ne de keka ho no wo mu kiremu se wo mu akode besia de adua wo mu wie ye nto aban no enhwe no nya bibi mfa ho ni nyina mu no kuayo anya wo mu akono kora biu eso mu do mu ho bewura mu oba pa na ya kechiri yensem training ne tonsumi esomye ena atachi ma no afon so ofuman Methodist KG school no a ebu ye no na de ofu awura mu ena mso kora 214 se endan a agogo e wo mpatam ho nyina no monka mu fo Onye former me Rahel Owusua ama ayedoma East Mrashe bedwani wakasa kiremu se bosha woni na ndi sema nyuko no ehya de hye wafa ho no wo ma hyase wo mu di so na mami wona ye prophetess Lois Adom Yabo a wa se obi keka na nsase e de niam kakra bre nyanka e ya mo hwe yie mo amohwe nyanka fo so no
Munwe ye na monfa ne ma ne ma ho na munya sa ya moton no na ye no me. Sada na the essential package committee ya mu finfini emantamu ye Central Regional Coordinating Council no Ghana Education Service ka ho bi dofso ka ho bi WFF ka ho bi ni de okaka ho nyina no wo mo akwakọ mo ewo Cape Coast School for the Deaf and Blind ye no ne Cape Deaf a wo mo akwakọ ye wo mo adoy wo mo wiye wo mo so mo sode e de amasa mo frey na ye kwa amano ne US for kan de agire US citizens any companies ye do am ne ma fa Iran straight off almost one say Iran for pesika e de nuclear weapon enti sa o de ship ko fa ho na wo ko tua sika bia de ma won e was happen pim no ma bone so a oba wo mbe hwe wan so pa we ana nsema wo do bebre na ye je bre e be kenkan ni nyina kama e de e ma wo bra na e ko ba je sisi mpire mu wa so ya sene say ya mfamere wo na end point of party clinic enso bo ye chidom no Leicester Company Limited e de ya toothpaste and the brush no e be kan ye ho e wo bra na 2074 enso e ka ho abo ye chidom na be bia etimi akoboko Sompa 106.5 FM so ni sabre kro ye Sompa 93.1 FM e wa santimantam so na wutie ayiko 100.9 e no so na wugusu wutie no Adam Papa Radio e wo France ahin kro parade no e ho so ye wo ho Sompa 101.1 eso eni takwa eno no Sompa 103.3 so ni we no watakra de Sompa 106.1 e watachima no aso na wutie no Sompa 98.9 ni wo sunyan no alaji be kwa na bro san mu ho no ano e ya na wutie ye no Sompa 90.7 e won kranza e ya no e na wutie nka sabre kro ye yin so wutie nka e ya Sompa 101.3 e ya do ma de no e na do ma FM 100.7 ono so ji ye afi Kaneshia Ban Radio eje kasie e na Kingdom 106.1 FM mankasi so na wutie ye udi ko da na so ba bia wutie ye mfa no e ya Sompa FM radio for nyina kantina nwam no champion ta no ene Sompa FM Facebook ni ya Sompa 106.5 FM Accra na YouTube ni ya Sompa FM live www.sompaonline.com so yo ho ye nsem ya kuchiri nyina de gu kama unya bi etie na bibia aye fine me pa cho ye chiri nyina sane we bede Sompa TV so live loud and clear ekoyie pa enianom no aye ben na asabu kantanka ene bo aye peja aye e de ba Facebook ne so ena afi wo kwa MC ahon so bra Alex mo ene King David mo ne Azuka Bema wo mo so ye ni nyina kama e de e ma aye me pa cho tie ye ye din no wodoma nkoma chi ame obrempon na kwaku ampoma meni aba abena bedu adepa kofi na tie fo nyina mo ne tia